Udupuagasia la se film lemlewe Yebrania Santine Utiburugusu akuma ini chajla Yebrania Santine Yefra pramuso na yebisa Yebisa biso yapanahu Na yebisa biso yapanahe Ochefuna ndafua mwaye Bebi asio hifa Oteba maso nane Abwano wakwano tuabiasa Aye nane na wabemo aye nane Nase tutu obema Otiko koswe nane bema bebe Ena day da pon kese dama oyoko Baaso ena na yema nananom aduane enti se mo behwe ayema me no mo asha so mo asense bayere de asiso ehuru yeguso ye pese bibia ntenten na djuma na akoso enti wogu adwuma so mema no so wo omo boye chidomo ajese bibia ekoso asumdwe mu ene Baasofo ayayekofo ye bedidi na nanam so adidi no mo ahira yen
abusuafo bema obi bia akwaba eba eye Worawora Oyoko Baaso eye mpanimfie anase ahemfie na ne yeba ha egwane bone eye afibia amamre ne amanne a omoye wokurum ha eye Baaso Oyoko abusua no ene na ne yetutu anamo efinkran aba se yeba behwe dwumadie no nti ne yeba ya yene eye memodi no membo no kasa abone din se ne be ya menkoye mistake bia mfumuso bia nti nana mpacho ye frɛ osen ye frɛ me nana ya Gyamea Oyoko Baaso hema na me say benkum hema e Worawora traditional area nana se behwe a hwɛ enema ekoso wa haye no mu ya em se me da me hu bi achekakra nti no enu nti ne ya se da ato na ma bakrom ha se na ebe ya ya de nema bi se no ebe kire eye Worawora man na Worawora ni bia owo efe ne sen akwantum na ekoso wa haye de na ekoso wa haye yo me nua ba ma me da ase so am sa akwanje se me nkasa mfa afehya ye di nnɛ ene ye Oyoko Baaso aduane foforo edida ene ye da ye ma ye nananom aduan foforo na yeso yetimi de bi aka ya no de bi akofie aduan foforo no eya afibia aduan die na aduane no ye di a ye frɛfrɛ ɔman ni nyina bom na ya tonsa didi ebise wonni odo ma wonnua na wontimi ne no endidi ayese mo communion na mo nyina monum kru aba kwa no na wo obekwa wontimi ndi bi na kire se odo nni ho enti ayade afibia ye na afi we de ye hyem kena se ye bedi ama ye fani akra ye mabum na omo akwantuom no mabeboa ye eni omo amono ne no soso omo antimi ama soso mama ne ye si ye mfendi menye fe use me dem use medical ba ha ntempa me ba na emrewa ene efene sen masiwafo ene ehia wa ha omuguso a moye adena mmaba se da hu mmaba wa no wa hasa aden saa na tie mmaba wa ne obi wa ha ne ho nte ene ye eda ye ma dana mu aduane nti se bio efia ka wa na beso etem na twi bayre na ye de kwa ye de efia ka nananom enti ye ma mesiwa ne mma mpanyifo kakra omo ho etewa se bio omo nko mfikyire no omo na wotimi etwi oto no de de akoma nananom na esu anya bi adi me hwa ade me hwa ade esi so sesie ya eye bayre be na mode ye bayre pona ne de ye ne mu aye de ene nwo ene nkyene ene ye de ye bayre o kan bayre se bayre na emu ahoro bebre ye de pona emu ne ye de sam na ye pona ye tu pona bayre ene memu ye de a yetimi de ya nana no mudi na ye omoda na yesu edi a na ye de apart from pona no muntimi fa bayre bi anye bayre fita ye de na nso sam na bayre fita de emu nye de enti amamre ne de wo se ye na ne ya ye na bayre no bayre musa me hwe se omu twi ade no omu twi bayre no wo asanka mu no omu de engo efra no omu de aye etono se ode engo kokonkwa na ya na matimi ye bi fita first no Abraham ye de medi akonwa no na me hu se bayre no yesi fita ma akonfo na so enamre nyama dane otono wotwi nkyene no a no mo yi bayre no baako atuma na mienu no wode ngo agum no mo atwi afra nti wotwi na wo yi bayre gum no wo yi bayre gum no wode ngo so egu so kosi se nyina be fra fe no mo atete ye tete enyowa enson ene ye de ko mpanyedam ho ti ye kwa no mo ayi oman panyifo ene wo merima wo faasefo nana hema ne ma emabawa wo faase emrantie kwankwa hene saa na ye kyeche aduane no na first na ka fita aka ho na nka konfo de ne ka ho ti saa na ye no nti oyo hoho abetimi abedibi oyo hoho abetimi abedibi obetimi abedibi dodo
bone bia nemo said yes so be my some di homo wa ye kono saa na omo soso e ba bedi ye die ni bi ye fesu ye wonsuo bi a esi dwudwura no ho esan yare ntuba na don sabenkum abo ahoro enum mprensa na de bia ahoro ho na de yare no ko matiko esenso no se oye oba ko na onwo a obi dware a etimi ma wawo ugidie a wo ma nsuo no mu no e na beje won kwa eye ma ebi no mu enti so ogidie betimi aya ma wo na mom so abu nsa de a o ma fia on fa nsa mo nsuo no mu abusafo ukoda bere ma ho ana na oyere da the previous day na untimi mma ho obaba bi na mom untimi mme sa niam no minimum set rara ni yedi eye akwantu tintin festival na niamu ye betima ka say eye festival na say eye eden metimi aka say to me de me na me di bayire o makonye wi me di yam festival timi me to me na na jamia de na me di afahye e wo mabusuam ba so obetima chechire mu nsonso kakra obetima chechire mu nti a kuro no di akwantu tintin festival na abusuan no so o maye so medi yam festival na yo yam festival na de e wo abusuan bia mo bia wo da odi aduane foforo na ye nyina ye di wie no o man hene di wie a na fe de afahye no na atoa so ti sa na tie de se mabutu adaye no se adaye no time no e wo se abusuan bia di ne bayre nti mo di bayre no mo bie adaye na fi no ye di eye akwantotinje festival no sa mre no so na je se o man hene bedi o man hene last e fe ne say personal obedi ne bayre ana anti sa pacho sa na tie so man hene ni o man hema di wie a na fe ye wo afahye bia na e se na ajo no ni a start ye clean ye jams ye ball ye dey a great occasion no that means na eye Baaso Oyoko abusuan no mo na mudi wie ansa na o ma hene di ana ye ne nka ye ne ohyiawufo na edibom eso bi enti a yate ya twe asan kakra enti opoku ase di anopa ekọ na wie mu na o ma hene adi na chese ya wie that means no abusuan no obia di ne die awie nti mo na mudi nti na otwe so no na o ma ne bedi ne die enne da ya die no ya twe kokwa akire kakra na bibi nti eti na ye di kwasiada ya dae so man hene ne o man hema di wie a na ya wie pacho yo okay bayere na modi no ede mpuntu juma ede mpuntu ebre babusuan ede mpuntu ni odo ne nkabom eba mpuntu no chese emba bum no omo at a platform wo jije sika kakra ebia na ede siese ya hemfie ti na chese mpuntu no ebia no e na yetua diuso a bibi ba ye betimi di bi ayi bia de be ya ade ede nkabom ni odom me se de nuanom no nsabom ye di oto no ye tifri ayiwa ba akom na ma obia enti e kire onuado ene nkabom sanetie indi that means no ho hia se abusuan bia no afi bia no odi bayre eno de wo ho afi bia da abusuan bia di bayre sa wo hene ni wo kra wo abusua panyi wo ho ohema wo ho e wo se wudi nti be na ma me ko no person kakra nti nana wo ye ohema ya oda sa abusuan no se bayre ba na mo nya sa amamene ya untimi ne bayre na yo we de wa kasa untimi ne bayre na mmomu empo se sia bibi efre ne yam boss no e bia wonim wa kwa ye bi o ma pack aduane ama wo bedru fie wasane so wo di anu se nkosua wo de won se wo de atrebo ma wo di ana ye yam boss a eno wonim nti ano de na mo betimi de ache wo fi se wonim na watu aso no wa wo ko se obedi bayere no na se uko so na ye unangu se ye yam ene wonim dia unni ene wo dia na oboapa bibia anya wo dia nanso na je se wo boapa so ma hwe na da so na be ka che eye emabu a omo mabusua mu ene raraman na emabum ene raraman
nyina de me kira mo ne say amamra ye enye ye maame no mo ene ye papa mo na be ye da wo womra no masua bibi se da dachi ye ni wa no mo soso aye enye tamia na ebenya ye maame mo abesiriwa no mo koto no mo koba da bi o beto da bi no mo ntimi na mo ansua eda no do ase na bo ye ho amamre enti de me ka kira mbabum no say eda bi du say ya womra no masua bibi amamre ne amane say ye ni wa no mo soso atwa so me hwe omo etwi bayre yi ewa hanum sisi na ede yewo nkrofo be mo hye da yi wo mo se omo na enye sa djuma na na se sen mpese o chemu e bia na mo nkrofo ko bia mo yi wo mo so mo na enye sa djuma wi yo me da se yen hye da nyi nkrofo ko but ye ma me no mo se omo ye ofaasefo ene man panifo mo se edi bayre no edru ho de o meba eti na kra mabu no bi wo mo num omo ntwi bi das mama ebinom atwi ne omo atwi ne ye enti na jese ye sua yen hye da nyi obi se ona asimesi wo na wo se wotwa wo ye da wotwi bayre da bi enti sa wo ye obabum na fo se wo ho tew wo nko ba bi ye wo efi nkan wa wo betimi abetwi bayre ni bi e ya desua wo be bisa se because me say asori dem kura mo di communion and we nso akwakwa say bibisa anti we no ubetimi de bosomsem abamu ana say we ne dan edanko me da se bebre ya beto ya nananam na amamre wo ho na me di kaka se eyodo adidie se de ekọ communion so a ya no free cup ba kwan no eyodo ene ti osofo be kasa o se wonam se woni obi ya aka woni ne nkobom na wabe adidie ne bi enti bayire di e de kodem no so woni obi ya aka wo ya da akọ na ne na akodidi me de sa na me hu no woni obi nye fan ya okwa wa hu nto sa na me hu no we die bibi wa mamisa abeso de kan oh de me kan say mama yemfa odo bia koye ema raraman enko nanim se odo nim a wo de wadwene ba wo waka no na obi sutu akire na ose I say once na no man be ko nanim ana abusua ne be ko nanim yemfa odo yanka mom yese praye wo ka bomu a emu wi ba kwa ebu ti de me kan na say raraman Baaso Oyoko oma yemfa odo enka bomu na oman no etumpo na abusua no so etumpo we dey ya escape ngakra eye Baaso no obeti ma chimi abakwase beti ma chimi be kakra afa Baaso so obi hwe wa wo say o Baaso fo no ni bibi wo ho e danso e wo mo ho a yo de me beto ya de me si akonya na de me beti ye ne say aya Gyamerakrom Baaso no eye kuro dada eye ye nana bi na oyo bomofo omo bo pepo no so na oyo bomofo na mo peso mo sane ba ase enti ya na obomofo na efe na Gyamera na mo he no peso sane ba ase wo ofie pepo so oye bomofo enti oba ye no obekon nipa bi na mo anu mu ye nipa nso ma so ya so nkrenkre na mo tudua wo bekon wo ema woje tibia yetimu na ye Baaso no omo gito ho enti oba betena ya ha ye no okwaku na obi aba oba wo se fa ha kobo wosisie ko na wo ya ba se bo wosisie enti Gyamerakrom a ye wo hoi ye wabusuan nso na ye wabusuan no nyina efie wo Gyamerakrom ha ti Gyamerakrom eye kro dada evan se ye ne ekoje oman no anaye ne ekoje ha nje ekro dada obi hwe kase Gyamerakrom fo ye ne edin mo me fi Gyamerakrom kase Gyamerakrom fo ye ne edin pa de de man Gyamerakrom fo ye ne edin sa ya wa bisa asem ayo bomofo no se ne ho ye de ne ho anya de ankwanti ameko mu a omo asunkerenkere omo tua edua kwantimi nko no atimi akọ omo na je se moja no e wo ye mu ye ne edin papa ye ne edin ene we de abusafo masumo se we ni first time a o hwe eye djumade ya wasua bibi se maka chema se chane we na o hwe a obetime asua bibi ya den afrim nti edum besia e sabe ko be foforo bibia nsa be ka bia na bibia be hu bia no
de beblem be da mo ase Pia yo Afiako yo cross na betwe yo Yame ya dom yo yama ye nananom aduan foforo yo ama ebi aka ya no yo se Baaso koso a na rara ede e koso ti se Baaso be koso na efiri a ye wo Baaso no ye be ma adedi ama rara ku no so aye ka be hwe nti na wo mu no se ye ka famo asiesie ene mantam ye ni nuanom aka e fa ba ye die no ho nti na ye to ye nsa frɛ ye nuanom se omoma be boa ye na omoma me kyerɛkyerɛ omo nsɛm a omo ma ye se Samre ye abato mre nti yeto na ye hwe ye papa ye nua Dr. Renchi na onya bekasa afa sena nanamotu a obi so odi nkunima anamotu obetu ama Baaso man ne raraman nyina nti ye homo ha na ye no bone so enu nti a yeto ye nsafre omo ha Kaseo Dr. Renchi oba Dr. Frank Renchi and Asmaye say ena afie adui o se o de asama hia no se me kan kire wo se on mo official pa on mo tire nkwa na bibinti watia ne na ti kakra nti wasoma se yemra na yemfa envelope ya ekura mi emre mo na yemfa beta mo adwumadi a mudi no ene na asam kakra wo kan se afia bana ye kwakoto no mo ba wo mbio na order number 1 se Dano December 7th Kudua no top number 1 ama ono Dr. Renchi na se motoma no na mo ba ekọ parliament omu manu ase obeye adwuma e dey aso rara nti anopa ye wa ha nti agbo eme se ye bone so ye nyina ye peyiye nti na omo hu ya ha ye NDC ni wo ayo ko ha amambe mo abato aduru na abato aduru a yera a wo ya amambe ya wo ton safa ye na ta wo mo chi enti ene bijina ha eye maame a wo jina ya na mu a wo ne Dr. Renchi ebesi kan na na mu se wantimi amma na so otimi hwe sa krakrakra na ye de ye mfa hye imbira kumo ni ile ya sam 300 na nanu munye na wonfa enye amamre no wonfa fae emma no esi ane se onyonku bisi onua onyonku bi wa na osi onua ebom esi ane se onfiri antinu ebi anam agen se onye na so owotimi ye buru ni so enti ye kan se abano so a antre no so a moto mano ni a oni mu hwa moda obebo mu se owo esi mama